Okay, nti mema wakɔ aba de woba Adepa TV na ɛnɛ so me nenam a ne makɔ akɔ akɔpie news bi so ɛwɔ ntentan fidie no so. Na saa na Nana Addo yɛka ne sɛ hwie a yɛkɔ hwie no gu yi. Ee, na wonim sɛ yɛsɛ ɔkɔ a obɛnya stroke deɛ. Mi de minim ho hwee, minim ho, mini ho adanseɛ bi o. Ɛyɛ yɛka ne sɛ Dada Kwaku Bunsam ne kaa yɛ. Dada Kwaku Bunsam akeka keka nsɛm bi ato media no so, nti wodeɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ hwɛ mbra. Ei! Asɛm kɛseɛ asi nɛ. Jericho afasu adwiri. Ɛkyerɛ sɛ ɔmampanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne personal bodyguard da fam sɛ tim. Ɛkyerɛ sɛ wɔatwa Nyankopɔn toro. Eti Onyankopɔn se Nana Addo yi kɔ a wɔrekɔ no, wo wobɛtɔ fam. Mesrɛ wo. Kɔpɛ susumasa ɛne wɔdi aba na ɛfa hyɛ aduro ɛka dua baako deɛ ɔma nkwadaa no frɛ me a mɛkyerɛ wo. Ɛnte saa me meka kyerɛ wo pren yɛ pren fa sɛ ɛfiri saa mmiri nkosi afe wei wɔbɛtɔ fam stroke bɛyɛ wo. Ɛkyɛ sɛ National Cathedral no wɔn no bosom no akɔgye bɛyɛ fɛ no Hutalas, Hutalas. Saa bosom no akɔgye firi Israel baeɛ no ɛyɛ boɔ ɛne yɛfɛ no Hutalas. Nhyehyɛeɛ a wo ne wɔn kɔ apam a ɛwɔ ho no woanyɛ ne nyinaa nsi. Enti na saa ɛnnɛ owie kɛseɛ wei ato. Enti Nana Addo, mesrɛ wo, wohyia spiritual bathing. Aha makyerɛ wo no sɛ woanyɛ na wotena hɔ sɛ kim yee bomb the fire. Akora, mesi stroke ɛbɛka wato fam. Ɛfiri sɛ the angels of the land, our ancestors, wɔn bɔ fu. Ɛkwan a woyɛ sɛ woyɛ National Cathedral woanyɛ na wotwa ntorɔ ɛsɛ sika dosopo about $58 billion woanyɛ no na ka Hutalas na ɛbɛkyew na ɛnam sɛ akonnwa kɛseɛ no ate so na Ghana nyinaa no yɛtumi hyɛ mu no nti no, ɛda a wobɛfiri so a Mahama bɛsoɛ in sɛ ɛfiri kɔhwɛ abo sɛ ɔnan koko mu kɔtwetwe ɛbɛsɔn kɔ akyi na asɔn wo nan koko mu, wobɛhu sɛ na wɔtwe wo nan benkum no ase, wobɛtɔ fam. Meka kyerɛ wo ampa o, sɛ Nana Addo mea papa, His Excellency incoming former president, wantie mi Nana Kwaku Bonsam asɛm a mese sɛbisɛbi pɛrɛdua sɛbisɛbi nya ado asɛm a meka mese National Cathedral na wanyɛ awie no, ɛno nti na Hutala saa abosom no twe waso na spirit ne ɛwɔ mu no so ɛti na kɔfa wo bodyguard no so no ɛmaa no tɔɔ fam no. Bodyguard no ne ho bɛtɔ no, sɛ Nyankopɔn sɛ ɔma ne ho ntɔ no, ɔni nkyene kakra na wo deɛ Nyankopɔn ntie obiara so wɔtie no korɛ. Hyɛ video na nkɔto Nana Addo okwe yɛ ma no. Baabaa Nana, baabaa yi o, kɔ bronsam gyem Nana, baabaa. Okay, nti no kyɛ sɛ Nana Akufo Addo, Nana Addo Dankwa Akufo, Dada Kwaku Bunsam sɛ wɔserɛw kɔpɛ odi aba ne susumasa. Ɔse baako bi ka ho, wɔnka nkyerɛw na mmom sɛ wofrɛ ne deɛ a ɔbɛkyerɛw direction na wayɛ ne sɛ sɛ ne nsɛm keka yi mu no. Ɔse Nana wamemmoa ni wamma mmɛbu ne yie, nti Awurade pɛ sɛ ɔtwe w'aso. Ahonhom a wɔwɔ Ghana bu afu yiye a ɔma yɛ ɔma dwen sɛ ɛnneɛ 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 ɔmbɛma watew kakanka. Nti ne kyɛ sɛ Nana Kwaku bu nsɛm asɛm a ɔkeka ne ei ne kyɛ sɛ Adogagae ei deɛ bɛn deɛ na ɛbɛyɛ na ɔyɛ ɔbɛyare ana ne 7 January no yɛwɔ n'ati kɔsi beebi na ne kyɛ sɛ ɔbɛyare ei yɛsɛ ne ntini mu bɛtwitwi no o. Ei ei ei, Awurade Nyankopɔn, eh, Nana Addo ɛnyare wate. Wo deɛ sɛ wohwɛ na wo ntini mu twetwe wo a, mesrɛ nom Kalyppo wai, nom Kalyppo. Ɛnɛ saa ɛyɛ ano akɔ akɔ akɔtena maarebɛ maarebɛ nkyɛn wate. Nansa deɛ wia maarebɛ si ne bu si fu yɛ sɛ adan ne yɛakeka w'anim yɛaka sɛ w'amammuo ne was the worst, nti wɔ sɛ wɔnte aseɛ ne bu fui fui fui. Nti wo deɛ deɛ wia nsɛm a Ghanafoɔ keka too so ne Ghanafoɔ asɔfofoɔ keka too so no, mesrɛ wo, ɛyɛ a wodwo fie anom Kalyppo na kɔtena maarebɛ nkyɛn na ɔnkorɔkorɔ. Ei, Nana no Akufo Addo koraa ɛyɛ de asɛm a eh na kyerɛ sɛ w'amammuo no na Ghanafoɔ nyada wo saa anaa? Ei, anaa cathedral yi a wokaa sɛ wobɛsi ama Nyame eh? Ɛno ho nnome na ɛba wo so anaa eh Nana Addo, Nana, Nana, Nana ɔyɛ wii na ao, wei deɛ wayɛ looser, wa loose paa o eh Nana, Nana cause asɛm wei mente aseɛ, na adɛn na cathedral no koraa wansi eh, a mode block nketenkete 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 bi sisisii asase no so, adɛn na moanyɛ, ii. Na nkurɔfoɔ nso kɔkaa na wɔakyekyere wɔn atom yi. Sisi a Kwaku Bonsam asɛm a ɔreka no no o, ɔse asɛ sisi a no wokɔ akɔyɛ yɛabɔ wo kɔ fie kɔwu o, asɛ wokɔ fie no biribi rekɔto wo o. Ei! Bra Kwaku Bonsam, deɛn na wohu? Deɛn na wohu nti a wobɛkeka saa asɛm o? Cause asɛ obiara tu n'ani asi Nana Addo Dankwa so. Nana, wokɔ no kɔdwira wo kra wate, kɔdwira, negative energies adɔɔso wɔ ho dodo. Nɛgɛnɛgɛ no dɔɔso, nɛgɛnɛgɛ no dɔɔso wɔ ho dodo. Ah! Ɛdeɛn nko eh? Na wo sika te dwa woansi. Na kyerɛ sɛ wogyina parliament so a wo wo guard, wo aide ah kyerɛ sɛ wate ahwe. Ɔte hwee so so a eh watwa ahwe yi, ɔtwa hwee so so a mo saa de kyerɛ sɛ monni paramedics koraa. Ei! Parliament house ɛnte dɛn? Na nipa no atwa ahwe ne yɛ saa de no ahyehyɛhyehyɛ ɔma motoɔ mu. de no renante, obi a n'ani so rekyin no a watwa ahwe, obi a ɔyare a watwa ahwe, wo deɛ hmm, Nana nti na kyerɛ sɛ Kwaku Bonsam asɛm a ɔreka no no o, case no ayɛ case ankasa ankasa. Abusuafoɔ tap tap send ɛsɔ m'asene na mede nkɔ nka sɛ kɔnkɔnsa in 360 yi de bɛsɔ mu o. Tap tap send ɛkwan a wobɛfa so abɛsɛnde sika a wobɛdi sika wobɛdi sika wobɛdi sika ne sɛ wowɔ US a Wo send a tap tap send for ɔmo kyɛ wo $10 free saa so na wo wɔ Europe so so a ɔmo bɛma wo five dol eh €5 so so free ɛma wo de ato wo account mu mesrɛ wo tap tap send deɛ ɛyɛ kwan tiatia a eh obiaa sisi a obiaa ɛfa so a ɔde send sika wo nsɛne sika nfa tap tap na kyerɛ sɛ wankasa na wo nyɛ guy o mehu sɛ nkorɔfoɔ bi atwitwitwitwi ɔmo ti a ɔmo send send sika de fefa app bi so yɛɛbɛdi wo sika yɛɛbɛbu ɔmo bu nkorɔfoɔ o. Ɔmo bu nkorɔfoɔ. Sisi a tap tap sɛ nkoa na obiaa use. Wate ase nti edin no ayɛ Miss Cover Girl sɛ wofrɛ me Cover Girl a mɛgye wo so. Mister Mankwaa, me wɔfa se wɔɔsɛn ne sika ba ne adi awie ne project no, ɛso da biaa me wɔfa sika amaneɛ wɔ problem. Ɛnɛ mmerɛ yi mu na montee tap tap send nka? Ɛɛ ɛno nso ne deɛn? Tap tap send yɛ easy, fast and secured way a Wobɛtumi asɛnde sika firi amanɔne aba Ghana bank account anaasɛ mobile money account a wontua transfer fee biara. Saa a wɔbɛyɛ ne sɛn? Kyerɛ no sɛ ɔnkɔ App Store anaa Play Store, ɔndownloadi TapTapSend app no. Ɔredownloadi a, ɛbɛbusa nso ɔwɔ promo code ɔma ade pɛ TV nhyɛ mu. Ɔbɛnya €5, £5, anaasɛ $10 on his first transfer. Ɛnneɛ merekɔ akɔ akɔfrɛ no aka akyerɛ no. Daabi, mennya nwiee. Esiane sɛ TapTapSend de good news aba, TapTapSend dwene ne customers ho nti, ɔde TapTapSend Wallet aba. A ɛno ɔbɛyɛ ne sɛn? Sɛ woyɛ customer a wowɔ UK seesei a, wobɛtumi akɔ TapTapSend app no mu na woacreate wo wallet wɔ so. Enti sɛ rate no kɔ soro a, na wode sika akɔgu wo wallet no mu. Anaasɛ mpo wobɛtumi ato susu nkakrankakra. Enti aber a ɛsɛ mu a wopɛ sɛ ɔsɛnde sika ba Ghana no, noa ara sɛ woasɛnde sika no aba Ghana. Anaasɛ woba ɔman Ghana mu a, woatumi a use sika a ɛwɔ wo wallet no mu no tiatiatiatiatiatia. Ɛneɛ sɛ te sɛ yɛ use momo wɔ Ghana ha yi no. Saa pɛpɛɛpɛ! Sɛsi yɛ tap tap sender trɛ n'ahyeɛ mu, akɔpie mu wɔ United Arab Emirates, Netherlands ana Austria. Tap tap sender na papa no no.